Abotre clinic aba ama yade nyinara ye sama ne ye. Sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina a kyerɛw. Na mom ye onim se owo pressure, diabetes, akoma yade, sisi ya wo ya, wa chiri kase no eya wo ya, stroke eha wo no. Wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be san yade a wo haw bia eni akiri. Abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase. Fred doctor e wo 024 790 4473 and now 024 916 4977. Abotre clinic ye nam ako pressure kwan so be san yade. Sensu komodo na wunya delight natural mineral water no mo ya. Delight natural mineral water. Delight natural mineral water. Abujunsu no. Menua kai sa delight natural mineral water yensu a obetimi dia brew su komase. Get the Ruler Distilleries and Trading Company Limited for say. Press 024 408 5085. Na chipi kwaye waye. Kwaye fro abedinto and wo party. Delight natural mineral water. FD agi dwadie nkratwe yato. Na odumankoma ne yedi ne ye na ye bena dai ene asase ya yeto aso ohene yere adwoa Aprebi na majumadwa ofa ya ewa ha enra ye nyina ye nimusem de esi ye ya kwaku frempon oto a de mpona dada ya enkomodidie mu efese konkolelele na apie ho no muei enra na sewani na nse woka kire afi be hwe aduane ya ye kyede manfo e wokro no mu no aso de ye duru no ho no mu a baby otidi nkomo a de aduane bre no wase munso mu na de be wo mo atem didie nie na onhwe bene wanso wone na ba no mai ya nti sade nyankopon aba na ba no mai ne hotietia ne ade wodi edi na temu adi nti eye suban pa ye wo se wo ba so kwa wode na wo kunu ede eba be ware wa kwada no wutimi to ne ho eka ne ho asem saa asase ya mu na sansem we nyina esisi enne so yenkwai yenkwahwe de ebesimu na de dika no yamfa seda ema ya boafo a wonom eso ya senti ye nyina yenko Abotre clinic ene Lawson enyumekuyo ya aka edian ene ebesi e wasase ya mu adwumadie yi enyumeku afa ho ka e Lawson Delayman capsule Lawson Law Care Measure price Efri tete odumankoma bo asase ya so ye odumankoma asase ya free tete onyankopon de otesoro nani ko asase hunti osi asase ya ne na asenti aso asase ya mponi amwai onyame ankwati asase anye bibi oyoye asase akwa ye kokromoti isa ne ho bopo asase hunti Afeni magi anti yesimo aye. Hey, ajekum. Apo yen wa yiwa hwe. Ajekum. Oni ahoden. Eti misroya no hwe kira ma me. Mate. Me di kuro no eni mabusu nyina eja Oni hawo. Eti so me kwa bibia ebesi wo bi amba na bo amane. So ati. Wanti hwe kira yie ma. Eti se ne oka na nansa na. Nansa no de se ne tie bi ebeba so. Wa wani tu afrifa. Na me duro ho afrifa ba man kwanse mmra. Emi ni nansa na o ma me. Ya da de me nkrato ama. Se me chia. O beti. Ebri pe me so me ba besa. Yo. Eni ajekum. Basma Ko yo ni ama na wo ho. Eni en so ade. Asman baby papa mi ko da di Bibi ana on ta fana ni be stre je du na on ni nam no so dan man on wa bako abum duo mpo ahwe o mesem de tanya wo ye no o mesem kra o ye nya hwe sisi a woni se ye ko efikesi na se ye duru ho na so wansa ma na me yende ha eti na me sinya abotre eti ye kwa ba so se fe kire matia ko be ma bisi ajekum yanko
tete me free tete ndredenti me tim ne me timo uba ya fase medurisia wonte fa ko uba ya ho bosiesie ho ata fase tete wi akasa na wo panyini bi na wonni yire a beda ho chama de a chama chonyansa jimina masa o na me mama ha ya na mama mo fi ada mo mo wa fa nya wo oh, I wish I so much. Wow, not so good. That's it. Yeah. How we are going to how again I for? Eh, champo. Apia. Forget about it. Hello. Mon fa dan nko. Na mo nyane ho adwuma. Why ni tiri ne ma hyɛ no so, ne hwɛ ma hyɛ no so, na fuma hɛ no so. O Jacob. Abusa game. So we tiri ne call no na no. So di wo agro. So mo. Won fa nya wo kunam ti o. Won fa nya wa de no kunam ti o. Wuti akoko. Abi be no ti. Ya bako. Akwa bi emu e. ya na kwaba. ya Nana, babo ti ade. O de foba. Ajabu we. Me kasa machi. Beni fosi tsema nyakura mshisu bai. Na bema unyoko bereboni. Ni achile. Oh wow. ya wedi Woni ba. O go fere o ki woni ba. Abia su kwende me. O fene pa chache. china so Woni o wajimi. Oh, ya bitu. Ya yesa. asa de bia na o Kana Dubai. Kana Dubai. Wodi mvile ba biye busenye o. Ala kunya tona na fa ba yesa na do ba jode. Ko se wi. Esimi. Wona se go no esimi. Na wura mana ase. Ya bako. Na wura mana panyi to. Baba pe. Wura mana. Chuba pele no ko bia. Aberuati ase wodas. Yeso da mas. Mama kire no. Wasira na no nshirawo. Na no manya kase. Ye uye bi anye yie. Eme. Ye uye bi anye yie. Wasi kura ne sa. Eme. Enya osu na ofi anu ngewi. ene o so Akwasi be bai. Enwe. Braba cha no. you o meba Oba o. Abodem. Okotia na nsem wasa hira bi. Tera wase. Why? That's a medium. Pia. Asamu penipa. Ipa da sebia. Ne pani wase. awa wie bi ede Kubi bisu na yeman. Ejeje o. Tutu kosu de. Na we hwa dwe we chema na. Wa wase. Awo anyway. Ya wase. Ina bi pepe o. Ono wa nyina. Kujo se ya wu. Otu le ara wo soro. Ono wa pepe bia mu wa pepe. We wu da pepe. Nu. Ewe. That ayi. Baba. Owo fufu fi wa de. Oku ni wo de. Fufu. Isi wo le fufu. Hey. Em say these are me yakasi. Akwabo. ya bema Yada wase. Ko wini sansani. Wa ngoba ho. Wani sansi man ko fonti sike gu botom. Na ya mama ni ma gwa tianti. Na odi e emre beso. Baba ho. Why? mashu ani Mati baba. Mati. Yo. ene ajia Agogo. Na no papa nko. ene Enwe. oba pani Enwe. medamo Akwasa small bi. Yo, ene madama. Why? Yo. eti akire ye ba chia Yo. ajekum na ajekum ye obetimi die obetimi Wasa small bi o. Be. Wasa phone, wonu phone. Ye no tu gbenke nema no. Mati le bia, ka si ne.
Ubakajai. How come you put on? What's that? What if she would eat the look at my you are there. You boy. Yabema. Oh, oya bosumu. Yabema. Oya bosumu. Okay. Yabema. Oh, onya. Na wo suba kura tiseni. Untuma fi. Ana be ba bonti. O na ide. Me da be se ya. Abusha pe ni asma wo be ka ne. Ko ni fa. O be bo bra be. Abusha bo bra. No amabra ha na be ka. Pacho be so. Pacho. Hey, pacho. Na me pesa. Fanka. Lele. No wow. Me. Be se me wow. Kunkulele. No wow. Atiara. Kunkulele. Atiara. Kunkulele. Ya maji ya kwai. Vai. Hey, fanka. Ya na wow. Pia. Kunkulele. Igere do te meju se. Obwa, o fi o do de be yo ro. Papa konya brana yenwa be fancy gaso. Ai! Atman penifo. Ade a che bia. Oh! Oye. Pese me ko pension fo ni. Anopa de no. Enu na ya no mu yenti. E kwa ba wa. Yura. Ne pacho. Eni di mo. Diane ebe no na to so de bia ni honti bibi kakra ma me ma kwala no koto ne ma ne ma. Yemfa ngwa diane so nya sa yenti ni. Ntekwa. Ade na atisa. Jeso puso kuma ni mase. Ade asem na mkacho. Ma nkacho minister. Mo san bi gina pesika wani. Ade. Nya na ansa na me ne wote na akokọ kare koko no. Ha? Koko kura me kabi. Koko yi yemfa sika man. Nempo de mam kura enu ma me kototo dura me koto gusu kura sika kura enso. Nso ma ye ndai. Emi ra mu sika na mani. Ni bra. Se sa se sa ne metie die. Eni enyan wate. Eni enyan papa. Ni ne enyan na wo enu wa nya yi. Wan ko hwan prai. Wan ko ton prai. Ah, sa. Prai sika na we. Etu ni mi isi aka sese. Abi mi busa, o se de wo busa koko mi busa praye na o. Praye sika ni koko sika de ahe na emu odu. Ye de emu odu. Ade de wo se nyina ye boaboa ye ho. Aha. Koko sika ene praye. Praye ton ne sai. O ya mo pa mo ntoto. Ah sa. Yo, me da sa wai. O kwanya sese o papa na mo so. Sese ni sumaya sisa kura. Efie kura de won nyini fie be didi anase be no. O de anya hwe. Ye nwa no fancy susa. Asantua. Nana just am no yebe wa. Onya penny. Dufie. Mi dada koma dufie. Asantua. Maso de wo. Ti ka se le bro wa ni ka mo nti. Ah? Asantua. Ni fi bibi a wo ko mu ha. Ai ti wo ye wo ho sa no. Wo se hwan ho? Dufie. Wo ka na tre. Am ka o ti si ho na wo fi ba. Dedio. The first time I make us try me say when I'm in India go be me kan mo na che. Nim ka so da so wa ha. Asantua hwe. Ti fi na iko. Ni hu say bi ma. Me bo ma na ma ni. So what? Kan. Why ti na do ya wo to fi we mo e ma. Kan na ko. Asaase Yaa, da o free tete.
Me free to trade me. Oh, yeah, Mamma Dream, SB, Mamma the Kayan. Mamma the Kayan. So what's our men will chrome has said. Oh, Yappin. Oh, Beer, you say, what's our men? Oh, Yama, Kobiaka, see me more, dear, as you meant to say, Nasa Yampa. Into 20, I did boom pan I won. I did boom pan I won. They say my head didn't happen. My head would to way. Young woe black. And what shall I say, you may must some will crow your room. Sure, Mamma can be being child. And you say, be a catana me po. And I say, be a more manu to ye, and need to muddy. No can we say, come higher one. Uncle Nam, me and Penny will come here, any trade upon an animal by a home by will come here. Now, what shall I say, you may must summon? Ah, young will brain up of any say big bar. That I've been on some minutes now. Media, me will make tea. That's what you have found so. That's how can me win it in a better been on some minutes now. Yo, do I? Do I? That's right. So I will make. Come on, him, so I will make now. A year away. A year, Bama. So I do. A year. Hey. Hey. Hello. Opoku me come here me quiet. Yeah. Sikela. Bema cheo ni manyambo. Hey. Yeah. Kogu. Ya media. Na uye. Oh, na macha we bibia. Oh, me wie bibia. Na me fa oba pani kura so. E ma me na ko din komo kama. Mo. Ah, wo kire se. Na wo twi se ne. Ye be se nhia. O fikesi. Yo. Enti se ne tie bia me bo modin se me ba. Yo. Yo. Ka ba dwindwin. Me se wadama. Bo modin na be na wo twi se. Oh, me ba. Fikesi mfo nyina aji watum. Ojuma pa wo ye. Se me kakra ba hu. Unfansie. Unfankame ade chefo. Ubie mare so obi aso. Asase ya nhia. Duase. Na mu nhia why? Me duase. Ene piana mama Konkoyele. Ehuma. Na hu le why? Uje le hu. Me yaso me he for waji me. Nyanta. Nyanta. Ah, ye bla be chawo de fo. Konkoyele. No wo Konkoyele. No wo Konkoyele. no simu wa chawo tene. Konkoyele. No wo. Bla. Be chawo de fo. Aje boku. Chiame jankam. What? Na, oho to se. Chiano. Aje boku no. Sikewura. Nimjewura. Ayemu yewura. Yo ya ta jana kwai wai. Wo na kwai jana kwai. Wai. Konkoyele. Na wo. Konkoyele. Konkoyele. No sima to tene. Ni kama se nai. Boma. Le no bodu boje. Awo me ba yo bia. Eja. Yeah. Na kutua. Na ho ye. Na papa. Ti dia e se na wiase ayi de o brala. Boma. Edi nka me da wasipa. Oh. Se be nipa nyina na ti asem a eyi wasutiri. Na my friend ba na busa no wusu. Wasi mu bia anya no kure. Ne tese nya wo kan a mama ni be no so ni nya no kure. Ayese, anya ne kure sese. So santo na ma ne ho no. Ayese, me yiri ntwantro. Me yiri ntwantro. Me wanwen. Na ho ye. Pacha na nanu madawo. Yo. Yes, me yiri ntwantro. Me yiri me ntwantro ncheme. Da. Asem bi obeka bia na no kure. So me mi anya santo an. Na da ya da ntro se mu a me metimi obeka kiro. Ne ka bu chiche princess be ka kiro se aboda nso da. Oye wa kan o de mate. Me hu de meye. Eti dwunu ye ne hu koya obefa so. Why? Yo. Ja kwai. Ah, jana kwai. Why? Ja kwai. Na me continue how chisa ne. Yo. Mama dina bra. Why? Yo. Jenisa. Senesa, yanta. Kasa. Na mu jana kwai. Why? Eti be shia. Yo, ja.
dia tia ganga konkwaya le na wo konkwaya na wo konkwaya le na wo ya wona mana wona maso jawadi boku sikase jawadi sikali wo biyo woni banyam ye be promo na wuwura ajenfi ya sese baba usikali kwa chini wa yo ka se nya na kwa mi de natra baba tawo e go se de baba wanka bibi am ko ja na kwa na wanka bibi ya woni mu ni mu no ko bi mu nyina wona de fo wo sikasi obia tifikasi ye fensi de fo mpo ye bi kwa ma ni ja abetia ni se wo so aba o bi kwa ma mo na mra mo tuguru so asa wa yon kono di ase ni anti ase uda o batiasi o de wade mai ko to yem mama sika fo nyina sika fo ben woni wa ben nyam na so ko bwati ni se la no ko jimi so man sa so sa ama mo tie ti jeni so de sa kini bibi kan ago aha adekum bela let's say oh amuye adekum bamali mo aiche oh yes oh nana ma dawo mai guo ha jaj nana kare so baba ko adekum oh say mai oba pen na smile Pero me gusta ya go, ay. Hombre na. Hey, adekum. Na we yi dia hin. On tna. Baba, adekum. Baba wa wo. Koko. Amo fi tete. Omo. Papa. Manche. Mama kwaba. Yeah. Na ajekum na mo ba bi ntra. Akunya boy. Ayo mati. Na ye ba bia egu ani mu na monam. Na anenko. Kwanso. Ora pe ni nya ye ya nya bone. Ififikisi na. Ewe ba panyi na asoma ye. O se ewe na o te se me. Ewe mpanimfo a mo de da nkurukuru na no. O pe so hia mu nyina o fikisi. Anko no mo trate to adwen kakra. Anti no soma se wie ye me kan chere ne bone kwaso pa. Tie ba ya. Na te se no. We dey ensempa. Mukwa mo kan chere oba panyi se. Ne nkra no ye nsaka. Na sani ya woka no na hotwe sene no ye beba na ya ba be hia no na entutu ye bia wo bia wo se ye bia na ya ye enti ukwa mechia no mo kan chense matine nkra Baba na sebeti. Baba so da super. Baba mi jamu kwa ba. Ayo. Ayo mu ni wi o. Ya. Wadi ku. Baba. Tusu empra hi na wo ben kasa ntre wa asa no wati maso. Ada wo ye futu kokko ni. Bibusa. Baba na no pa su boni baby. Wo ye futu kokko ni. E na ye wasa do ko kan futuro.
ye ka sam che wa so ya na pie ha afachi kwa utu fo uti ada na oyesa uche ma sam bo a papa na ba nso me kwaso bone bra na mai no oba be na no hye dem oba na obusam no oba be mi so oba be na no hye dem obusam so oba be ma sam na me ka na want to papa se fia de me no mielu nkwa na tia so oba be biem na wa oba hye de enti no no oba na hye dem Efri tete oduma nkoma bo Asaase Yaa. Asaase Yaa so ye oduma nkoma. Asaase Yaa free tete. Onyankopon de otesoro. Nani ko asaase hunti. Ose Asaase Yaa ne na asenti aso. Asaase Yaa mponi amwai. Onyame ankwati Asaase anye bibi oyoye. Asaase akwa kokromoti. Isa ne ho bopo enye ye. Onyame bonsu eda asaase mu. Obodu esi asaase so. No bae be fifie fra asaase mu. Asaase Yaa no fotabra be. Ona mansa no mo onyame boni pa odi asase mu ma Abutre clinic na da Roma waboa afa ye ho ka Abutre clinic na macro pressure kwan so some no mienu yade achiri bremo na ye wo ya osisi na ye wo ya onipadua no wachimu anesa me pa cho wonya stroke untimi nante anwedwe no bo mode na fo ni chiremu ho bema o mema sam ekofem wo hia sa Abutre clinic enam macro pressure kwan so miemia wonsa ene wonam ema wo epia mogya ditwi edifantini mu na ayeresa eba ye wokuma se fanchene bra ena afi opoku transport estate wa ene wotema ena ye wo enkran ye tabora number 6 enti yemfa ye nche ho no mwen na yenkonkoje ayeresa na abusia Lawson Enterprise ene Lawson nyimakuo ahodo aka onom afa ye ho kabi ye de aseda ema wo mo afa ya kwa ba ya medie afa ya na ye ne ene so ya ba no so de ani aba akrante ne ba na kan ai si aba ne aba afa ba me sha se mfamfiri ha eba bia wono mo kohia ye ewo fikasie mu yi na aja sai di odwan grandpa otue dua e de bre wo mo abre watia ahun se o te se konkolelele ka se odwan no ne tiri ene na furu wa hye ne nso enti ya na be ma ba ko ka ho so se wa hye ne nso sai ese so ode do ba be ya hwehwe abusia pani wase fire ware fire wo fa efe se konkolelele wo kasa akra de kireja sai de di kan akra mini kan bisa efe so wo kana nipa msa ahire no medo asipi enye fesa enye ni kasa nanso empanisi etu fokokoam na wanti a eka wani mbadwam me kasai otu no fone mranti bremu a na wonom de abedru ha enti nesese okana ni mbadwam emana ni ba na ho so ye woni pa ne bi wo ha na mranti brem se wa wo pen kura wo ba bi otimi kasa nyamea onfare ma ho sabi akokoni ni be na medi na chire ai no obo ne bra se de wo pe na wodu mpani mfie so se ya omfefo ebe kan mo wate eno nti se bia obi tie me na wawo ana no oba bia wo na wai wadwe se nyinsen no wonye ana waanye sabre tutumrika kokoje na anye sa obi be kan anim se de konkolelele sabi wo ka busia pen na anim ba bia wadwe so kan anim kan anim anti binye ne hu abusia pani mu a abusia wo se ka busia pani kwa de anka busia no mo na ehini o na wo kana nim badwami na asem so wo ka fa me se wo enti se enipa wo ho e bia wo ha wo wo mi sa ne hawo fi se me ka se emiri bi me kai se wo akra kai se so wo te wa no akwa se wo ba pe e din pa titiri ra ka ne se wo ba akwa wan sa ampene eno da nchen a ne mema sem wo ya unipadua wo be ma na emom udua na emo ye frɛ wo be ma no eno so ho asem ni nyina ka ho bi ma wade ewie mu die e bia no wasese ne ho ahunu se ne ba bi etechima enti wo ka kofa no abo ne ho dede die ne otene ba bi na wo so da ya asam ne ya otua wa no a wo kan bedwam wo hwe ne mpani mfie so a one ne nyina afirase wo hwe wo no mu enyina so wo ne wo no mu anim na wo no etipen se wo no mu nyepɛ kra obi be che wo bi amuru mfinhia miensa enti wo no ben me kasa ya ka ho asem aka wantie na wonim ne hawo so sabi o krokitu mu na akura asetena so de
ya no wonu madidie ye na mafo be kasa organics ne wo ho enti wonu mutimi didi wura mu adidie enti sebe o sebe ya na mema wonu ta sebe krawa no so ebi wo ho de na enso mema wonu mo krawa eno so na be den wo se wo ka ho me eno nti na mama e kana saa ne se yade de a ko nka nsinanim yemfa yade ensere akamam yemfa yade ensere obi na mmombo apayo bone no ye mumuyo no ene yehunu se wo koso ya na yakon anim badwam na onu se fa ya wo yade bi wo ha wutimi ka me yem ya mitie me ya na me kaka yo masoro bi yo mi kokko yo what is obi aka me krawa yo da emema de wonu muhia sadwase anaso wonu muhia a omoka ai mema de wonu muhia a omoka ese sebe wanton yade a wonya no aduru enti mema de onu monte se ma menye wo ba pen mema de otumi kan house nansan de because nani masesi ana je egu na ni nua bi wo ho a wa kire na abrechi abodwe se ni apokua ene sebe 20 no kura anambo akekaduro nu wasisiri de akotua otua wi a afi behwe wo be memu so enti mema se de wonum si ye wonum ade ne sa na nka mate a kameka se ye bi so ankenye esan se mema sebe obi kan obi anima omfa na sembia ofare se onu ane pe na abasa to ane pe na homa so de me enti onu ane pe na abasa enti abusu apani me kase ne mna ntibe wa hwere ma saa kane wonu ma na efre wonu ebi onwa de se de waka se fire awade ebi so onu aya akokọ hwede pedima ko no wato ne nkosu agu sebe mia wa amoabo ano na wonim se saa na onyini ebeto no eti onyini ato ne ejese konkolele kansi nanim enye de na enso se bia obi wo ha no woti akane mema na na efre wonu dancing cran for mema no enne sebe yo sebe na no monimu a wonu kwakwahwe apaafo wonu ahwe oba kire se unity we de wode awo no na wode ni mienu nyina ne twa ne ko se udru mpani udru tebia bi na nira yesusu se aka wade kakra upetumi kura ukroma yemfa ma we abusu apani bi a omode chichire ne were enti basa no fa eye ai abusu apani yere chichire wo were se be ya wo se eye se yetimi bodin anasa ye kase wadru tebia bi wonni kunu wonni yire ene nti dibre bi yemfa ma wo na minni kunu minni yire no mabrabo na mebo no ensi pinsi ta na mo emma de yemfa sa hawo no ha wo no mo wa ka mema na asantemem na mo mema na uduru tebia bi no wa anwale a na kire se o playboy sebe o so ma so sa o so ma so a na wo petumi ye betumi aka cho so wonni futufu a wodi kan bema wa anwale o petumi bi a wonni futufu odi kan ti yemfa ma woni obi o wo yire si akan ye bema no ananu obi asabie musabie so na nanu monimu a aduru se wo yire owo ma ye de bema no kire se odwene ekwa kire na sabi opu abonten so oba fie obie punu a odwene se epono no nkonko pem obie kire se afa woni se yesu ene ye ban ya abibrem ha ye de na die ewo awade ho no eno na epira bebre kum nipa nso eno wo ho nanso mema ni suban bi te se busu apani die sa watena ba maso a na wo ginwa kire de wo pa ahemfie kura dwa ba obi anko ne de odie na de opese ode sebe ose ne nan no meboa ose one ono so ne nan no yekum dwa ya ahemfie henkwa de ne nan sebe ya wono ho be hare ewo somakro mu enti wo ye de ya ne nan nya wo dia botire wode ene dia sebe ne yan de ne wode ene dia ne paachi wode ene dia sebe ne sre wode be obia wode odi so enti wontimi nkyere de ope ene mene konkolele aya adwene baako anu ya anu plus ya o ya mejo oso de mewo o ya mewo wa yese hwere mo kase no obewo wo fa na ye hwe oba na okunu hwe se ye ka kire eja yi so wonya konhuma oso woni sika ya se nure ye na okokare kokoo onu so se nure ye akoto praye ofa na sa konhuma ye de twede mponyankrompo ya aduma kyede ode ache mema na ade na mo ne ye eche na de wo mu ni se empanimfo na mema ni pii so timi ye de owura yi iskabele de
no kwasemi empani si atete kwa odidi pentoa mu opani ni nyasika no de asie na wo hwe praisika na ono de de asie so de beto nuru agu no kokoo so enne na sabia mu sabia so ye to nuru ane board ne gu kokoo so kane no unyenya odidi ti asa na de apete so DDT obi na bre ni bo na me fa de crazy DDT ni DDT die le bi ya hye ne mpaase mo piafo DDT u de egu kokoo so wi a wasa enya bonsu a utwa eso a o de nyankyere ne anwea atwi ho ama na fite na wasa anom emu nsuo yurukuku ye ye de waka ma se wo ka me nzema nyimre yo me ma me adwo menu mesi ba bia na hinasie wo ya wa nkonkoto asu wa nkwa nansi bubu wo nse unya bi nom na esi na hina ne se ne kwa no na yurukuku ekoyiye so ana awdu koto asu mo so na ne unya haban bi na so te a se ye burobe dia na se anwono mo ya adi yi trentrema enua ye twa eso ye tifi enti enso se yurukuku frefo bana wonya bi gubu a ye wofa so enu nti wo ye pepe se obey emfa sebe o sebe price ka emu akoma ememe pi tae sa ade no ohunu se na yire ye adwuma bosome ya so obeyi akoma no ape niema bi e de ahyehye be ma soso wadwuma ne akoma na emum se nkoyi a oba hunu se ampa nkoyi esan se oba ye be ma nse so boafo eji so oba na eboa o ma na nyi wadwuma nyo ti trosem se ema obi mu abrantia o ye nakuma we no mu no oka ho asem o so mo oba age o men mayo no ekuta sebe bedu baabi no benante na ni so sebe harata eti mesre wono mo hwe yense so obi wo subai se papa yi se ukotwa bowitem ananse afu anantunkum no aka abedi ne ye kase yibi to asese mo hwe na mo no anenye ya mo ntoto wonna kamba beke wasese wo no omo no anenye ya wo no mo ntoto trese bia obedi de wo ka ye so akwaba ena nka bode ya ton na adwo abore jo se adwo na ye bawe ena nka da ni committee mu ena edi ni ti akata so a enka wo ba be kase wo obekwa akọbọ no kwadu fie se oba no se oba ye hwe aduane a wode esi ne ho no mo nsiri nkunuane yo abusuafo ya momra apana so me so ba register na me hu na ne mebobo ene so bebobo din no wono ma aba so ye nyina yesua de kwa no enti se wofa no se wonu na enye ya toto no poa no wotwa no ana se enye poa wa ye na bi se bia obedi ye wo mema ne bi ho mutiri mu odene obowuo omonkwa so enti wono de oribesi obi obedi sika no so oboa no sebie so osaya atete kwa na wo ujidi so oboa no oboa no oboa so anu de gro medamase wo se we wadi ka kra ka kira se adura wo kotode agu kokoo no so no enso ose adura kra na enso so okoye kro nketu anu ana yinkura ase na obi wa ne kokoo sika ba no wapetu ne ira ya aka one ne maako ti sika ne ba no obo kira wo ya won kasa ho kire se ofuntakra nemom sika no kowi a adwoa wada ma ye huna mane ye adwoa de menhia ba na mfa adwoa de nya bofoforo bofoforo da ye hunu sa e moboni biem ale ye hu adwoa da fo no so kra de ya na sebe ye gibi ta na ba bete o do ne ahobrase ofajai nemom ye na de na ne bufu di a enye sebe na ne bufu so ya de a emema ne bitaye sa anti mom ye nyae ne moa Fancy Bibishi no pipim enye kasetia. There be any watem. Abusia ya de phone lines no agwa homa no so na mesre we call we telephone no ho sa wo friend wa na wadum wa abre wo TV no ase na no dene no abre na se pa se de be ya me no wo kasa wo nso wo bete e wo fidie no mo telephone no mo ofa na konkwale lele ase wo piapia ne be ya maja se yo ai be ma mpanisi ajapoku mpanisi so obo obre yi na afa ayonko ba se be ka cho so wa wenga no se sika wo ho de ya obo obre yi na afa ayonko ya ko na sa enti wo hwese ne ba na be kwa akwaji bibia ba me mpese me bubodin bi kura yi mu ebinum so wo mo nto awade so nanso oba pa se me adwo ba ya o meti he sa akoyi ama me na sika ne ka se abu mi so a e ma mpese mo wale dukura be ma mkwa oh afankasa kama
timpani say sanwea won nsem ana timi chira. Na timi chira adwene na. Me ma me mo ye bra ye na anwea mra ye nsem. Ye bedidi akoma pe. Wo aburo so nko ade a. Se e de wazi wo chira ni enkoko. Yes saw. Obi abahoma no so hello. Me pa cho de bi munya mafidie ni ye mame ansansa na makwahoma no so. Ofa enti na o so o ka chere se wa bantam dodo. Okoja no kwan no. Obenya kaneba no. Na nko amoamo bibia hye ne bare nsem na nko ba papa ode we ya mame. Yo meba. Hello. Papa mpa cho wodi ni de o kasa free. Hello. Ohene mete won kapa wodi ni de o kasa free. Hello. Yeah, good. Me ba cho mete won kan o wodi ni de o ka. Good evening. Yeah, Joe papa. Hello. Pamocho am say ahoma no. Otie ne ho. Emwa me. O TV ne so. Tie stress o fra tie no wo. Telephone TV no kra na yeni nkomo. Anti ofa nanka o hwe se won cha nkopem tamben. So won ne bo nkomo kakra emema yani epira ye. Sibra wo hunu ka mo no sa no wo hwe no na bibi wura. Ewura ne zi. Na japoku so wo yiro. Emfa ho. Yo, hello. Mami anima. Yo, aba pa mami anima. Hello. Yeah, to won kan what some say. Hello. Yeah, ready. Hello. Me to won kan. Me ba cho. Na ousu so ni afanfa. Bia na ousu na so aye di. Asem wo ye nyina ya adwene mo. Don't get Mate me da sipi. Aya mentie du mu TV no kra low TV no volume no. No den no mane nkofem kra nsa. Yo ofa. Enti na say wo wayire no ha no so wo san akopia ne ba na to so. Dabida. Sika wo ho. Hello. Hello. Ohene me pa cho wudi ni de o kasa free be me na. Me ba cho du mu TV no kra nya sa de ntimi mfa o. We de. Kato. Otie TV ne de be kanu. Me ba cho producer Mr. Momunyi ni free so mame na mame e delay. Hello I offer. Enti na so unu so okoye yikware kam se kan ba no kwanka wa makran ka ba ni de o. Ha no. Aha ka wo koja no kwan nam se ko wa makran ka ha no. Dabi. Na odiso osanso nim se ja poku wo yire onko pisu mwa. Wo bema. Penisi nye bema ne bema. Na bema ne ni okotie bese. Okotie bese. Bese sika wo no. Ma me hwe ofrefo we hello. Epacho lowa TV no kra ne yenkasa lowa TV no nyesa mintibi no nkasa. Me pacho na de na watwe we mu an kasa ne asase ye ba frefo we mu aso de. Ai mama agura ne nyede. Ofa asema na ayi ajasai ka ye nua bai free yi se owusunsu na so ya ye den wona ye asanto ai. Enyi wono odwa no ka nchina enya asam ketewa budi pu oda na ni ana osan ba kramase ye di dwa na ke behunu be ma obo akonma na ye di dwa wie ntia so ho enti se abemu na abrantie siso na ne opeso wo ye no obra na onte no nti ne ye frɛ na abrantie na emum okoduru ba bi a opanyini hu a ya wa be panyini no a afei de obaka bi a obetie anase ono abetimi etu no hofo na wa hwe na na so hwe na no ya na no oba na se ho hwe se obeka kire no asam no de aye wo mu ni nyina wa dika aka wie te se minim de besa ba bie mu wa wie oso ndo mpesa ne ma ne andon kofo wose ya na nso owusu ebema na ya na wose no akoduru ba bi obejaye sa ojidi so obejo chese ukosoro ba fom ono no odi na kire ene tuesu ento ne bre ti onya bo ade to ne ba ne yam wie a o tan din obeja manaka mama hwe de wa ho no se hello baba na odi ni de o kasa free. Hello, good evening. Yeah, Joe Papa odi e de say hello
Hello. Hello, yet a won't call Papa. We didn't the Okasa. Good evening. Yeah, ja, or him. Telephone lines now, I'm warming. Offer, I say, aha. Now you say, the wire now just saw you 2 and 4 mountain, just say, the just watch this one, son. Aye. Yo. Sansan penisi ya pamko kutakuwa numansa ne tutiti kwa dufu. Tutiti kwa dufu. Eti se wosinka wopese ne bano nsese sebi donko efa no de ya. Na nka esu bua no so wofie. Na nya na wobua no so wofa ya besi ko. Na kire se wo ye ho hwie enye yie. Ye wo enkoda bi wo ho a ono mo aso brachie. Oso wo pe sebi be ma ne ho ofe. Ana be ma wo nyina so. Wo sunsu de nanim da ho pa. Na wawo ne nseso na sebi o enya kwajancha na ope na wo enti wo ba bi wo aye ne den ya saa na wote so sa de wote no saa na wote obi ka cha na mchacha aha ena obi so wo ho a sebi wo nya kwada sei wo ye oba na ba mu a na nso okoso oba bi hweye no empani se oba ho ofe na ne ho ofa na ne ho ofe oba ho ofe na ne ho ofa na ne ho ofe Aiti wafa aha frefone ne nyade telephone ebo me wafa me pa che wo ye hwe na no I just say etu ni bofo wo se na bana so wode na so na eti se pechie ya de pechie no wo kasa fa ha na pia aha ene wo se oye futukukuni na na ai futukukuni no wo ya abo bi a se be peba ena otimi di ne juma no no hu no ano na owura na tie no mu na enso wutu no fo se ya wo nware a wose wate o so wate na no odo asuko ayi mo bumbura ase anwem eti futukoko ni utu no fo na wo ye ne ho fi eno nti no ade na toto futukoko ni kane no ye nua no mati kro nketua mu no maria na no so mo no fo kokotu yesi kokroko kokotu awi na ade na tua wo no fo na na wo ka no na se no fo bebo futukoko ni one cotton serafi ade bi one futukoko ni cotton ensere bosumi krom se opesia na futukoko ni ani age na cotton so ono de ohia nsu ti na ho mete kama eno ntira eti seti bi owusu ne awo ye no kama fa kosu ye bo nanum kama so ni afono eti so nya fa kosu ya na bo nanum dia seti bi e besensa na afono ho ma ehunu so no a ene fa kosu ko kanto kwa so ode ne wedi so ene tua ode be kwa akotu ya kan so wa to ne se wo fie me ye sure say mo ameni jam no wo abontini wi a wo duru fie so na de so de pi no so emema ta wo te ahia mu asuman o mo de te ahia mu a o te ahisem a o mu a emema ono mo te ahia mu asuman eti se ne bai woka eka na wonti a afi no beto bia won fa ho ti ma me ne ba no wo tu ani a no wo hwew eti basa wo du fie so ntimi ntrem no aboko ti wurem ade ne ma me de da no de ne mi nyama ha de besie wa ha wo de fitiye ene be firi ni fie no de be wure na ni ase mo piafo otutu na ni nyina sikani dwane a ana sikani ba dwane a okotena ahohoje bia ana se hotel ohiani we dwane akotena wurem na nwembo awi wasete bia beba ene ntimpanisi sa no pasua mfa boa papo amafi a enwimisuo de ne ba aha tini awoye odwane obeko wurem na nwembo ane sha ase so wono mo wenu a obeba fi ama obeya so nwembo ane sha ase a anwimibosu de ne beba sete bia obeba yase aya say na numu wo ensam ene be na ofa ya so ebi so tare nu ba ozi anapa de anapasuo amfa aboa papo amafia anwimisuo de ne ba ebi ana anapasuo ne eje mu no wonya obi mantwe agina ye na ade san so obi akọ ne fie edi saa enwa no ne papo ahodo anu wonu mu gina mantwe ano ade san obi ekọ ne fie okokoda anani wura be pam no eti wo hwere nhwe ye nsuo ne te se de obeti asim wo asim trase nti na ade chie mu bonza abo papo no wa ye mre osuo bu na no wadwo onpensuo yo enti osuo bu na no wadwo nyanwa se na pam mu hwam eno de o se se be ma twam ehunu se be ma atwam no oba papo na e ka sa yo na be oba so twam e se ehunu so oba na bae na be ma de ono oba nyina atwam ne ya ntehwe a na jese wonye be ma yo enti ono so ye woda dididie ne woda de pem a enti ma no sebe ono mu junsogu na pampam no a na ayese dudu no atai kai abam tsra no eno so ne mane ne kwan ye hwam no
yo kwakuta kuanum no kwakuta kuanum afonche abreche ni ba kono no kwakuta kuanum yesi pam tete kwadu ansa na etu kwakuta kuanum fo tete kwadu ne ye abo sebo anajata sebo anajata tete kwadu no abusia enkomo ne mu ede na ofanya me yadom a ene ye benada o na wotwe se ne sabre na ejinam firi juada se sha se kwese da nwumre kura na juada ebre ne na wotwe me yesa pepepe o ti kwese da ebe ne juada ne benada wokuada yawada edi atopre nto juada ebeto yawada asante kayasem yame anim ni mi shai jombi ni anochi players drama group or Center for National Culture na me de ayibia beto abefo ntinta no so ohima na kwedu hima kotoko hima na kwedu hima ye madamiri fedue na ne se de ko ye mo akwa ba owo bofo de ensemu ade waboye nsudwe tire o tine ba bia ayo na kwedu hima kotoko hima na kwedu hima ye madamiri fedue na ne owo bufu aje ensemu ade waboye nsudwe tire o anochi players drama group we say say kanya turowa hima na kwedu hima kotoko hima na kwedu hima ye madamiri fedue na ne owo bufu aje ensemu ade waboye nsudwe tire o eye ade a anochi players drama group ye na ekwai no kwasem ohima ko na awerho ahomete papa payie nanso ye besom sansi edi asante anu asante adware asante empani sise ejato wure makotoko na tene kane na sebe akukọ ontene ne na mu nyana tabu enti Lawson TV ye ne ohima ye beja no kwan efiri kwesi ada no na nawo ye muano na nawo ye muano ye besi mpoma ye na no na ye na no amamre ni nyina o me say asante de se ba se bibia ya mamre sem de ye ntu betem kora ntene ni nyina ra obehu ni nyina nti free kwesi ada no nyi wafidie free Lawson TV ni we yi free ha no mo asemato ye to ye bo ase ni atase ne se ya besepa ede ko ni ha ni akyerechire ni nyina mo kama kopem da ya wada wo yi wafidie ni free ha wafumade wa hweda de bebre uhunu bibi so na antiase na de ba be fontinten so ye be kire wa de krom kama wo de se video no kora bia ye nka ho asem na nso wo hunu se se camera ne de fa ba bia wo hunu ade koro wo de ba e be kire fi se ye page studio ni nyina akosi ho no mo na ye nyina ra dwuma ye fo edodo ho no ara ye kɔ ho no mo nti asem bia kire wadwene enne wahene wama enne mewira ho na mia nkasa